Atadwufo wa ele yate dede asanteman ede nyankopon ase wiase ede nyankopon ase otumfo se to otosumienu santehene ede nyankopon ase na seda no ase nyina ene se obefro abanwa ase santehene mfie aduonu enso sara nso na nyankopon eye ne bujatoa ede ne ba asase so mfie aduoson ensia ni nti ohene ekabom kase atadwufo wa ele wate dede na na ase kese nkomfama nyankopon a onwene no hwe no so bɔ no ho ban edeno abedu baby a wadure de santehene eka enyina ne se aseda nyankopon dia ohene se ono de onsa hwe onsa obia nyankopon wosoro a wabɔ no ho ban edena bedu baby a wadure enu nti nenne wode na manfo nyina eka bom ede na ase a enikabea ede abre nyankopon a obɔ ade no wada nananom ase no wada ahemfo musom no nso ase ne senti ne se da bia santehene ka se ono de oda fom na nananom asom no no motetia no so no mu yoma pagya no aye ne santehene enu nti ena santehene ekọ baabi a enam sompa nukredie yedie ene amamu pa wode ama asante na nanom nyina agitwi edidi nachi enne yaba St. Prince Anglican ede na ase ni kabea ana ebre nyankopon a na de santehene kan se na ase nyankopon dia aha the kingdom of asante midin ede kofi kakari de bekoso wa sorry dem bia no ye de bema aha ana nimde nyansa ene tumi wo. Thank you very much, ushers. You're doing your job, but we'll be happier if we are able to get everybody seated in the next 5 minutes.
abusuafoɔ sɛdeɛ nyinaa yɛnim no ɛsom no aba awieɛ otumfoɔ si to ɔtɔ so mmienu ɛdam ase ne sɛ nti ɛne sɛ mfie aduonu nson ɛne mfie aduoson nsia wɔ asase so de ɔka nyinaa ɛne sɛ ɛnaseɛ ɛka mo esie ne kagya ɛni aseda ɔhene se mo a mobɛgya na asɔre nyinaa nananom asanteman mpanimfoɔ mantoɔ nipa biara a ɔbɛgya no n'ase ɛnɛ biara no deɛ ɔka nyinaa ɛne sɛ aseda ɛka mo ayɛyie na ɔde ɛma mo ɔhene mfie aduonu nson yi ayɛ anika sara nso ɛna ne mfie aduoson nsia ɛwɔ asase so ɛno nso ɛyɛ anika yɛsantehene ɛka nyinaa ne sɛ ɛsi ɛde kagya ɛni aseda ɔhene da biara ɔka sɛ ɔno deɛ ɛnam sɛ yɛwɔ no ɛde ato ɛyɛ adeka ɛsom nti no ɔfa ɛsom ɛni agorɔ koraa ɛno na nnɛ ɔda ne di ɛde akyerɛ yɛn no santehene ama yɛhunu sɛ ɔmfa ne som ɛdi agorɔ sɛ yɛba n'asɔre sɛ ɔgye di sɛ nyankopɔn ɛna ɛbɔɔ wiase na ɔgye tum a ɔgye tum nso prɛpɛpɛ sɛ nyankopɔn a ɔbɔ wiase no ɔno ɛne wiase no nyinaa ɛyɛ ne dea ana wama ɔno santehene no nyansa ne bi a ɔde ɛbu asanteman nti deɛ ɔhene ɛka nyinaa ɛde sɛ ɔno biara a ɔda no ase aha ɛne ne ɛne ne nyinaa ɛso santehene ɛna watene a ɔkɔ no nananom nyinaa atene a ɛkɔ nti deɛ ɔhene ɛka nyinaa ne sɛ ɔdɔ bi biara ase sɛ ɔbɛgya no nnɛ ɔmaa no de ɛso fɛfɛ sei ɛne nkamfoɔ ɛne ɛbɛnam ɛne ɛbɛɛ nyankopɔn ɔhene de adeɛ mfie aduonu nso yi nneɛma a ɔmu abɛbrɛsɛ nanso ne nyinaa mu no nyankopɔn ahoahoa ama ɔda so ɛsɛdeɛ wɔte a deɛ ɔkaa ne sɛ n'aseɛ ɛna ɔde ɛma asɔfo awurade ɛnɛ asɔfo ɛmumu dam asɔfo ɔtete owu a ɔmubɛgya asantehene ɛma ne ba asɔre deɛ ɔhene ɛka nyinaa ne sɛ ɔde obi biara ase pɛnkɔs asafo baasrefoɔ anglicanfoɔ nananom wɔn a wɔfiri akyirikyiri ɛne bɛnkyɛeɛ pono ɛne asante aman ahodoɔ so nyinaa ɛde baeɛ no yɛsantehene ɛka ɛde sɛ ɔdam ase ɔhene dam ase ɔdam ase ana ɛsa ɔhene dam ase ana ɛfata sɛ nti ɛde sɛ esie ɛne kagya wɔ bere ɛkyerɛ bi ana bi aseda santehene ɛde mo nyinaa ase yɛde ne som no aba ɛdeɛ ɛde
nti asɔfo mpanyinfo ɛkɔ na santehene nso anya kwan akɔfie ama yɛde fie deɛ nso akɔtoa so deɛ ɔnyɛ kaa ne sɛ wɔde mo nyinaa ase ɛma mo nyinaa mbɔ sɛ moba bɛbɛgya asomdwie nka mo ɔsoro asomdwie ana santehene sɛ ɔsrɛ ɛde ama mo ade ɔka nyinaa ɛde sɛ ayɛ yie ɛde tontom ɛde n'aseɛ ama ɔde ɛba mo aha ɛyɛ de na papa sante ɛde ɛde kɔfɛ kakari yɛkɔɔ so nyinaa ana yɛde abrɛ mo no na asɛm no wie nyinaa ne sɛ santehene se wɔ yɔnko ɛsɛ wo yɛ papa na ɛsuro awurade sɛdeɛ ɔno santehene ɛsuro awurade ɛde bra so sɛ santehene ɛsɔre na ɔkɔ ma yɛde nnɛ ɛsom no nyinaa ɛba na wieɛ nti yɛde som no nyinaa aba wie sɛdeɛ ɛsɛ no nti nananom ɛtene ama santehene nso atene bi na yɛde ne som no nyinaa aba ɛna ase nkotoo na ɔtu kosi to ɔtɔ so mmienu santehene ɛda so ɛde ma asanteman sɛ ɔka sɛ mmra a mobaa na mɔba doda no ama no ayɛ fɛ ɛyɛ nika na bia awie mu aseda ɛka mo You got in mind that also the Lugam if you about Asante Sarah also Anna Asante got in mind also the Canadian Asibi or never upon Frehine or no Anna could be on Sarah also Anna could be in it. Also in Lugam by Namason Panta Ehine or no Anna could be on Sarah also number by my head also William ever and I'm going to Sunday Adamas, Sunday Damas or Damasia, as or the Maya Manono, the son and his F. Momiatre Asante, Sadi Asante, and Asante Cassia, Sadi or it to me would be free anywhere here, you see. And the Asante Amania, Abba, I'm sorry, them. I was soon young people, said the ana esneno ajese asante ya dutu ye ne bagina ase be kopia asante afade ye ne bagina kaye ho bi ye nati ade ko be ye kopia santi se kanno
ɛna obi kɔnfɔ ɛne ne yɔnko sɛ tu odi kan akyekyere ɛde agya asanteman ɛkyɛ sɛ asante yɛ wɔ ade. I have sent at the Saturday, and by Sunday, and funny maybe at the Nohoga Lubiana or Slay on an aid. My Nipana said, Ronso or Nobano, who do not know or not, and Sunday night, no, Biara as the brass song, so I had a can say, any kaja, only as it doesn't the Jano, the Mawade, Nasia Sung, to say, about Anglican, sorry, and then must say something Kenya, what I must say, Damasia. Aha, ana yɛde ne dwumadie no nyinaa bɛsi aha ɛyɛ the kingdom of Asante. Within ɛde Kofi Kakari yɛde mo ase ɛna mo mu no hwɛ a adwumabraw wokɔ ntentamfidie no so a na wasubscribe na wahyɛ na wodɔfo bi nso ɛna bi ahwɛ sɛ bɛyɛ adeɛ bɛkɔ so aha biara no ɔno nso ɛbɛnya bi ahwɛ aha ana nimdeɛ nyansa ɛne tumi nyinaa ɛwɔ. Yɛde mo ase a ɛbu